Satin de metumi nuam nyafo. De waye bi dane de waye eye. But de e hyere tirim se menyem obe ne de srema no. Onyai. Cause se oye nyinsen gu a ese wo no ma bebre. What the tale be why. Babrabo no hu ano. Obi promise wa omoa unya nipa anim adom. Obre wo wiase. They said the bad luck bebre. Obre. Samre ni de unhu atuam kwa na wadwen free so a afi na ba be ko atia. Because amoja na wo kan gu no edi bem na wo kan gu. Nti ebe so le atia wo. The first one no asase na wo koyi ade ne to so no oni na nya asem. Ana de obo oba asase so. Osane na nya asem. Na akora na mu a wakora na mu no so wansa na mana be hu wiase foforo mu so. Eno so osane na nya asem. Be me kwat ni so oba asade ne ko so koyi. Eno nti na ma yese me ma ma ba bebre so sika to mu tima na ahye. Oye adwuma ohu ano. So otwika gangan trotro for mo na pesa adenta. Abortion trotro. And tax I brother Yankopo. And police teachers. Almost abortion papa. Na we so be ma wo no fa ne se wo mo oba sika pen so fa nkoye boy onu quite me de ba. Onu so betimi de aba. Wo do on frame yon kan na abortion ma ye bi. Ma ye be 10, ma ye 5, ma ye 6. They say na me hu ma bra bon ma pem. Me de tale na wa bi hu de me ye ntina na me nye den. To anamo bla. Yen hye no ma haban fama ne fa bi dwale. Ye wi a yen kire wa kwankire ne se yen srema. Afi honhom mu no ho abete. Afi wo apply juma me koso. Yi sa na nya sa de a sase we so boa. Cause inti am kai sa adibo wa sa de na enyam payo ko David we kan moja gu ye no. O ka che Nyankopɔ se o da ne nsamanfo jija no so. O se ko pa adwera. E fa hye nso mu nanso ne fa dwale. Ade no an kan che onko bɔ mpai. Wakwa baba one day TV so media ne na nekwia de paga guy nine mo me fans say ane mani age enne ye ne papa bedi nkomo ye bra ya de nyina obo ase na wana ye baba twetwe nkomo afa honhom ne honam fam so one day TV for day anye honhom na nye honam fam a ye hyeda enkoso pii ye honhom no ene ho fi say abrabo na ye ebo no honhom ne ye say ebo no honam ani Midi na naikwa de paga gan. Pacho bobo na so be subscribe to YouTube channel no be comment na wa share na wa like so amaye. Comment section ho de mo amu de o. Nti se ye de bi beto ha mo me hu sem ani je ho. Mo me hu mo so mo adwene. Mo me hu se na show no ekofa mamo. E na so person na won so di nkomo na number go screen no so no. Contact na ne ntwehwe nkomo. Mo me enko na ye ne e bra no enko twetwe nkomo. Memamu akwa baba one day TV so media na ekwa de paga guy se de munim no se meji makonya se na meji medwa na mede dende mu de a na se mede asemude ene ani brasem aye eye den so ani asa abre ena mede bre na ne mu hwese ne maboko ready de anya asem ketwa na na so de be bo awura hunhun mu fam obeche de ebeye obeche de entwe hu firi hu obeche de eye abrabo bekoyi umi yakode na na nkodi nkobo na akwa aba ye na ene de na ye ni abre ai nti me hwa so kokko oh ma kokko na mani abre na ye nim se sa topic enu bedi nkomo ye treat bebre one day TV viewers mo fa ncheye topic ye treat bebre ye wo bia no na explanation ye wo bia ne de obekire wo seye ene ye wo bia ne nim de eno ntina ye de ye boso ena say eya de papa anka de bekono ho bia no ko moso eya de boni nti no bia boso nti no emfa wo so ya akwanche we hedo bia de beba bia ye bi na emwa wo daddy ya kasa abortion cry de ade ya ka abortion ni obi a waka moja edi bem egu onu so be kasa o ye twa odwan moja so makoka egu eno enye no abortion kire se obi a wafa yefunu okay na wasem eno ne fe na abortion okay na me pese me hu se okay enya de so so boni bibre pa manokrensi pa saade de metumi nuam nyina afo de waye bi dane de waye eye but de e hyeri tirim se menyem obeya ne de the srema no unyai because se uyi nyinsen gu a ese wo no ma bebre what the tale be why babrabo no hu ano obi promise wa omoa wo unya nipa anim adom
Hey. Obre wo wiase. They said the bad luck bebrebe. Obre. Samre ni de unhu. But atuam kwa na wadwen free so a afi na eba be ko atia. Hey. Because amugya na wo kan gu no. Edi bel. Na wo kan gu. Nti ebe so na atia wo. The first one no asase na wo yi ade ne to so no. Oni na nya asem. Ana do obo oba asase so. O sa ne nya asem. Na akura na mu a akura na mu no so wansa na ma na be hu wi ase foforo mu so. Eno so o sa ne nya asem. Nana obi be ka say mafefu na onim say doctors so ya abortion. Media mako doctor ya mame na doctor na de oye mame ne on de. Sa doctor na waje si ni naso. So no da abortion na woye no. Wo de me true challenge am obi a wa ha. Sa ni panansa na obi stroke di meto fom. Obeka dem. Nti sa ni pa bi a waje ato no so ye nurse ni. So te drugstore no. Wo de on so wenye adwuma pa. Wonye ma abra na me se ne ma wo. Enya 9 months ko obi ye fu. Ese nkofo kosku akosua de pa no. Abeye president minister abeye normal kese no. On ko school so kosua adura. Edi sen. Na brabo ne beye basa. Yale boni de be to fom. Na asema wo ka atwuma adwene bibi so. Mini maami bi e wo kumase heya o. Sa maami no no e nurse ni. Ono de oba no maninya 15 months obeyi. Hey, maninka se china wo be wo no ka so obeyi aka na obeyi nagu. Ma be pemene maami na enya bada. Obi ene wa adopt obi no de ayi ne ba. Tachi bi akwa na sabe solo wo no so. Ye wa ha. Sade ndie metumi nuen mu nyina fo. So obi antwe ne ho free sade no. Okay, Nana. Watch it, my dear. When you're ready, but catch up, say, Nana. Meant me, Shammy Hosso. Na me mau be doing your family planning. Okay. O minute 1 year. O men's soon to be a banner per said yes. Okay. Your 1 month, dear, or a dear back. O minute 2 year who bambo. You got it to one. Ya mamma mono, or more cla in fearnum, or more to chin a womb. But then you want to get me. It's happening now on my page, no person drony be, and found more who buying. Okay. Now when your man was saying, when your man was saying, a bit baby, what would you know about a minute? A crack run to me to me for be. That's one of the numpy was it. Near Tom, what's about more 20 million. Now water. It's one motion. Matthias and Anna, oh, say, will be a while on him. What I say. Onye moye no ko hospital doctor say ye hye akwa na woda wo yemu na sinto bebre wa akwa no nan ayetietie bia ne nsa ba akwa amantino me enyi ntumu eno so bone weche so bone weche akwa no nim do ba ba ye akwa na wo no doctor ne hu say e bia wo ye yalefo obo be ha wonti yen se no no wonim nyame adwen debi wonim to the man and woman and Coseno, and neighbor, I would say I would cause Doctor Naka. No, was said. It's a doctor can, I was saying now, only Yamian Yassam. A good time, Abra Bunko Yanya doctor. Also, when you catch you, also be now. Okay. Na, a dear kind of man him say young Kwan, a dear abortion, ya Jimo title. No, na some man so ya abortion. Mema so ye. Because be man manyem na me dia kona be man se me nyinyi nse no koyi no ma miska be me kwat me so ba sa de ko so to koyi. Eno nti na ma ise me ne mema o ma ba bebre so sika to mu ntima na ahye. O ye adwuma ohu ano. So o twika gangan trotro for mo na pesa adenta. Abortion trotro and taxi. I brother yankopo. Na police teachers. Omo pa abortion papa. And the time ya ahwe sa ni pana mabo mu din. Hwe taxi driver, hwe chicheni, na police ni oniska. Me Ghana nipa oniska ma me no. Police ni chicheni na taxi driver oniska because abortion she ni trimu ma say dying. Oh the American opa ya fato ne busa. Yem bia phone light ntu no mo mfrɛ hwe. Chicheni, police ni, taxi driver, abortion ti. Na trotro oniska.
Wow. Because chiche ni one akwa na nyem ya na oni so school ni na. Koyi. Police ni onyem ne mpra no be ha, onyem onim se na yire betinti. Ne mpra no be fe. Ha. Taxi driver kuro bi obedu su bia driver ni kuro bi obedu su bia fa mpra ho. Onyem no yegu. Afa bedu baabi o say nana me kan esi okuro bi amfo. Kwa na mefo. No mo ko long journeys no. Twi trader kese o ja na yire ne ma ho light be kura won twi ai. No the farmer onyem ya no yegu. Wow. Ntafe opemenko. O de tale ana wai. Nti moja na ka no. Moja na aye no ho nyina. Okay. Because we Bible kura tama David kura e ko di ewu no. Na samafo tata moja na okawu ni nti na ejirejira no so. Na wu ni ayi ya Ghana. Nyankopon so ye na koma. Na wa wo kwa asole ache. Wo rensa. Ompranom ha. Condom buke big show butum. Wonam boni nti asesa condom kura gubutu. Wow. Ehwe ni. Abɔrti0n sunsuma de o se nipa bi asre wa waye bi da na o sa wo ba na ye hyeda hye nubra ne no mama wo esre ma wo na de dwale ye pata. Tonkora ho ade di sika ka ho ne de ko chepemfo. Bie kwan. Sa. Nye sa ade a o. Ti sa no se wo dwura kra wia. A wo so ye sa ade no. Penkora ho ade de ba ne so ye sre ye won sama ye be ka aguso. Na ya ma kwan na de ko che opemfo bi. So je nesa akola na oba no e de si de wuyi gu ye na kwa anan ye de apata ama asema ma ken ni ani kwa kira won ti ase. Wow. Enye sa oboa obepempem sa na we susu be ma wo no fa ne se wo mo ba ska pen so fa nkoye boy onu kwa ti mi de ba onu so betimi de aba wo do on frame on kan na Abɔrti0n ma ye bi ma ye be 10 ma ye 5 ma ye 6 ni say na me hu ma brabɔ ma pem me de tale na awa bi hu de me ye ntina na me nye den to anamo bla yen hye no ma haban fa ma ne fa bi dwale ye wi a yen kyerɛ wa kwankyerɛ ne say yen srɛ ma wo afei hu mu no ho abete tafe wo apply juma me koso yi sa na nya sa de a sa si we so boa. Because in time guys adibi wa saade na enyem payo ko David we kan moja gu ye no o ka che Nyankopon se o da ne nsamanfo jija no so o se ko pa adwera e fa hye nso mu nanso ne fa dwale e ko ade no anka nche onko bom pai David o se ye hye no mama o David ana wanka se o me ye fro so David tu di dwana o ho ate sana afi normal the normal tutu da kona e normal chance e pike na wasa atwe ho afiri ho wansa ankoye biem na de chen so ansa anye dai ama wo so nsila no nesa na Abɔrti0n wo ka bibi wo say obu okra etimi wanhwe ekra wonye me be say etimi lead to miscarriage ai wonye me be say obu ko sa wa won ma biem because me kase bia na kusua ne bi no pe kusua ne miensa pe wo SS no wo JHS no wo teacher training no wo yegu say school kakra na wo kona wie kura manya adwuma nye do ehun hia wo se na kona wo yegu tu yigu wie no wie na nyame sa abo na asa ko nya sikani e na wo ne mba e na nkumafo soliti a wo de ko adu su pe yi wa no ayo ho wow na obi be ka say ma ye Abɔrti0n bi be de me hu se me nkosua na bi wo ho mutimi hwe yetimi sere ma wo okọ hospital so mo so betima busa betima twa scan na ahwe se onkosua ebi wo mu ana ebi nim iti se okọ na nkosua na bi wo mu na still awo ne ma na se o se obi na de ne sa to so okay nti wo ba ye bebusa ahwe se onya Abɔrti0n dia na awo ne ma dia na obi na de ne sa to so but why ye bi dada ye se sere ma wo enya sa awo ne mata se du tama wo pe ba ebe ma wani ji aba sa tam na sizi se mo ye ho ade se sere ma wo asa na kwan na bi nya sa atete awale nti se ba bi a wote no yo okay wo ho tow so still awo ne mba ti be ma no twa fa nchen okọ nchen so okọ wo foforo se kim ye be pa wo am ba kona wa wona betena se so hine ba ne de papa ye de etiase na say nyi sense ye bebe ba ye nyima bo obanyam obeda fro se a
me ni sen ya say nyina ye dodo na ye abortion na ya me awode na ye mre no onamu de na awode na no ye mre ena sunsun de na msa won sre na boni wo wutrim tama na akra ne benya na nigye na wa ama ne kwan ama na ama na wo clear ne free wo na afede wabɛyɛ hu sɛ wo yɛ okay wabɛnya aba adwuma yɛ wanya obi bia tika wo hia akora no saa tam so wo wani gye nso o ma ne mba nti no gye sɛ wo ba ma yɛ sere ma wo bo sere wi a yɛ sere wi ma wasa atonkora ho ade de aba sere gu so de a chop mfu bi na no bi ka sisi ma yɛ abortion 5 6 a wote me che apemfo 6 ade na ba kopɛ na ba kopɛ asɛm bi ne yɛ hia fi sɛ opemfo n'anim na me nhyira afese sɛ o ma wo so bi nti ade ba ko mu sɛ wo ntimi nkɔyɛ gye sɛ o de ba wo kɔyɛ nyɛ yi nsɛm bɛ na akɔka atare ne nsɛm bɛ na akɔka gu so ɛnyɛ mpaye na wo bɔ gu so ehunhum asɛm ehunhum ade ya sere de ama wo ade akɔ okay ame da se nti abortion de mitumi nia no nyinaa fo tam so ya ba be ka kire me ma waduru obetim de abɔ ho ban ele ye tete ho de ye nyame na na bɔ aduaba no na me fa bi ma na mene enjoy sa osumi no so amenses beba kama ne ja sa prosmontu ne ho anwa p2 ne ho anwa de ye no ja to na no kura bebre na wonum gu yem kra de infect be sa abrew no kre abra ne ma natural one ne mene na enjoy size bia level bia op bia se ho no cre na no cre yes adia be pem sa be bre nta abortion de nam di kan e sha se me kan se obi aplan de nanim so obeye bia mesra no onjai o do on fancy school no or level 2 and o do on once na akra na wo ba no nim de da so ba be ni school kwa na mani pa yi so owo kra na obetimi atwa na school na obu oho a mistake be ma no kra anyi nsin no onu so ni adwuma ge tena abo me nyu obi a ohu se wo akra no nya beto asase so ayemi no wie no dia nya nkwa ho dia okay wo na wo be wo na hia wanje no obla ana so do wo wie kwa na wuntimi afa no ko kire nso obi eno kwa nyankopɔ kwa hu se wo adwempa wo ntiri okay itimi wo sa kire nso bi wo ti de obenya bia na ka da koma wo no bi etimi awo 8 months 9 months no da de achichi wa dan ni pebi da ko toilet wo se bi de ko to bola so chewi ase eto mo foforo no pokwa de nkaye wa hwa ma na form ye wi entuma wo kwate kire no ho afa torch anadwo wo se konya wo twetwe we na wa hwe soro so bi wo hwe soro asema maka onyansani be fa okwase abepo okay ifise na koma te Sevalanda nso gu so na ahoroko na asema maka se do wa aso no opa ontie edase so medase na se asema wa kan opa do wa aso no ontie ema asafo mo we se honhom ne kasa kire asafo man yes Actually, but many subscribe to YouTube channel, no be comment, no be share, no like it. So, person will be say a question, be an be a comment section. What dear no, ye the man more dear. And now, wow, as my work can no names a yen no creno for comment no for to comment on me read him out. Me patch person and to din command contact between so contact name common. Nature crown or bet show baby or nana. Show it here for what your coin. Oh, no number. Bedasi. No boise. Obuase ena kumase ya isi ho na ahinie ni sisisi ye obuase na kumase na ahinie no esisisi ye obedu obuase na oso pejeji okay ye town ekuro mu ankasa ye nyuma padi enko shechi ye tikuro na ankasa fifi na odu na ankasa ope na wa na akora de obeba ena obedu kumase so ameso mo oboshen kumase boshen police station ho a ana ye tia ye guso a ye adwuma de boa nipa nti obetimi afa me number so enye den 055 6683 475 bit my friend Amisha ofra me so a mia na besi me so me menkola mpeke me course dabi ofra mia na besi me so anytime bia be free bia obenya oboase na one okay na number cho be outside na pese the SC bia or wa famu bi da be ye den
opese bia o dware a or outside the be ne den on say wo akwantu mu sa no wo de ne de nkura ho ade na obeto de aba e bia nana ma sane misika nana me ma menua bi aba e de sa no mo jim de asra ma ti daachi bia obedu akwantu o free akwantu medu a ya mo dwa na sa nipa no o yesa na wo ne beba oh yesre ma no kwa de say yesunsun ade e ne yesre okay se sa moja na aye won ho emfiri ho na kwan bi na eba no so ntini mbra bi enya sa ade a oh oboa batiase na da wase me da wano wase media ne akua de pagagai magema konya enne me be sorry so dasane e be share sada ya na da me kan me se de wo waso no opa onti de honhom ne kacha asafo esmansi akaka kra bi ne yaduru me pese obebo ho ban eyi ahobambo de first class sada ya mantam akokɔ ana odwan ana nantwie se esmansi bekun saa na obi so amantam nti me pese obepɛ odi hufuo bi fa fon floor spiritual father o frɛ na cha frɛ no kayen sɛ opanyini odi hufuo bi aka kyerɛ me sɛ emre kakra aka ya ni kodi buronyen emu odin nti therefore ya kai me na wa also pese oba manim so no obusuafo nyina amra na bɛka kyerɛ sɛ na pese me bɔ me ho ban ɛkata me chikura sɛ bɛ ya ɔsɛfo no sɔre a onyame nti sɛ de maka me sɛ de wa aso no ɔpa ontie de honhom no ka kyerɛ asafo esmansi moje be hwie gu no ano odin papa titru kumase ano odin pa wonim sa afi bia duru a ka nya accident ni pawu but wo de wonim fiefo adwane aba beto ase nana ana open kase me pese me obɔ me ne me yire ne me man me busue ho nyina ho ban se be ya honhom ni so obi hwehwe ye kra onhu ye mpo na ba se ode akiko akafom eti mesre tetu anamon na bra me ni akiniye penufo se didi kwan wo enwa tumirika bra ne beka so penyikase me pese me ne mabusu abɔ ye ho ban efiri sa ohaw ne amane ne sa accident we nyina ho because asama makan onyansani befa akwase abepo efise na koma te savalanda iso gusu ana ahohoroko bese obetu ho anamode a ebesi wiye ai me kira kwan me wokuma ase me sa wo bo ase obetima afrɛ me so 05566834475 o frɛ me so a me na ebesi me so number na me se esi so biemu 05566834475 ade me di gya onie ye adwumaden ne pa akwankyere na twe ho firi bɔne ho na ebesi wiye nyame nhyira wo